say Lumba Sirendika Kai. Where Chedi Magan. Dear, many of you can many to from fun. Nothing be a CPR and in two PR. Me and can track it. In Sian, teach from Nanti and Kitisia, Chedi Magan, which one. Yadi be a crater. It is yes, or Barney and Son. The command Lumba&Akosua Says about it. So nature. So taking Auntie, what a coin. Ukun, Uncle Chakrate. Was Akosua say before the Bama de Bay. Internet is not to us our 14. Said it be at Luma, Mommy. And I get tossing me so. About for a doku. I will say you are. Overtrain home and so see. Yemetia make up. And I would think what's now about for a chain and a war. Poly in Sia. And I'll bow for a doku now to match woman so. Went me into one of my blotters. Almost why I laid down. And that time, I look by nailing away. Not over. And I look by so you see, Ufi, I owe my papa, 2 few cotton couldn't. I didn't know 2 few one cotton couldn't change the Ubia. No what's language. I was young for the money they have cover at the bar by Grace TV. As soon as you say, put your coupon on Ubia here. You know, say, Bear Naka Crane, that the Lumba. Sarkodie for so to me, ya upon the creation, Yaman from the currency, or no one, and one sense, I did I won't take time for dinner sooner, and then Yamiada Roma, a young queen, I bet you, Yana ain't chain. Nana, a bit in the dinner, the bread with it, and how called by was saying on one the Atupia. Actually, when you didn't come, that Lumba and some I did I want to interview, so I'm already a money. We got the creature, I see, and Canadian someone, and someone Ghana for some, they can say, I say, a one soon sons will be a one minus soon sons will be that Lumba, no, the Karaswana, and your bush young power job watching. I'm already a money, say a something for your kind for you before you. Our dear is your quarter dear, your mamma dear, yeah, this is a good. It would dear him. And I don't come about your boy in mind, or they don't. You bet your boss near the party. See, you come over, you know. You be sure the idea to be sure when you come home. No man, now come near to your boss. And that young father, I won't go there. I want you to never see where you're from. Now, we must share one down with your child. I don't know what's enough. Okay, but we are father. And I buy our Dharma, Tuntum, as a show. Dharma is almost a to manage. Okay, honestly, being something. Baby coin. Almost a gentleman, so young person. We are pretty so. Said the penny some one and Jenny is a better. Yes, it may be a pair as a movie on some party at 20. They have been sent here nearby. He said, when you anything can be fit, we seek a crack. And now I'm not as a part I need to send Professor Antman. Time will fly. Well, I shall see a crime, Mr. Say, we made a not 10 seconds. I'm young, I'm not a son. I'm not a you're making 10 kids to work. Young Henry, say, to say, to me, I'm not what I was on my so how I am to 2 million. You might get a body at all. Now we are my young cabin, one of which we are for call the next time. I go to Jack, and Yamia, Abronye that was 6 December, and a baby. Preoccupé, some husband in the 2 jar. And I can't tell free the area Lumba&Akosua Serwaa say for the Odai support on Fat want to a use of injunction
esan sɛ ɔn na yɛ yere ya nhyɛ ne bibia ne bam na ɔhyɛ na adwo ne nso ɛso kyerɛ sɛ ne wɔnim mpo sɛ saa dan na yɛbɛ ne kunu da Lumba yi obehu yɛ na yɛ ntentafie so ɛno amu na akyire Lumba abusuafoɔ so wɔn a lɔya a ɔgyina mu de wɔn de krataa aba yɛn nso ka nsɛm bebree ne adeɛ na nam sɛ nsɛm no deɛ nsɛm bi ɔmo sɛ ka ɛyɛ anim asɛm na akɔba ne sɛ yɛ a na wɔbɛnya sɛ yɛbɛba mo a moyɛ mpanyinfoɔ na wɔn a wɔammerɛ ne amanneɛ hɔ na afei moto yɛn fo aka bi akyerɛ menim nsɛm no wate bi na wate bi ade di kan wote deɛ ɛkɔ so no sɛ na wo si yɛ kakra bɛyɛ abotumi deɛ to yɛn nan fo nokora mayɛ panyin deɛ mate na mate kora mente okay deɛ menim sɛ ɛyɛ asante amammerɛ anaa ɛyɛ Ghana yɛmpanyin nsɛm bi a bɛtumi aka kyerɛ na nokora ne sɛ menim abusua no nhyehyɛeɛ pii baa deɛ menim ne sɛ sɛ bio akanman mu so bi firi mu a mpanyinfoɔ tena ase agye akyema bi anansa ne yɛbutu akonnwa ne apɛda yɛbutu akonnwa ne apɛda a yɛde bɛdi nyinaa ɔtwe na ɔtwe da n'akyi yɛahyɛ ɛda a yɛde bɛyɛ na ayi na saa no yɛ akɔ so anaa nkɔ so na kɔ so a sɛbi ɔbaa a ɛnɛ ɔyɛ sɛ ɔyɛ ɔbaa awarefo a ɛne nti ɔde Lumba abusua no kɔ kɔɔto na ɔtem bi anaa na ɔntem bi na ɛdɛn na ɔyɛ ɔbaa awarefo na ɔntem bi ne yɛkɔhyɛ na ne yɛntimi anka nkyɛn anaasɛ ɔtem bi ne ɔntimi ante ɛno deɛ sɛ biribi a yɛdi nkɔmmɔ yi deɛ wɔn mu hu ne bɛtumi akyerɛ yɛmɛtumi aka na sɛ na ɔtem bi deɛ a megye di sɛ ebi akyekyere bɔbɔ na hɔ ne sa ne kura sɛ nkɔde fo sɛ biribiara no abusua no ɔbɛka bi sɛ ɔpɛ abusua bi mu akora na akɔwa de wɔde hyɛ ɔbɛka abusua no akyerɛ gyina esie bi a abusua no nyinaa no bɛtwene na esi piwi a asɛ na yɛde ɛkoto mpanyinfo bi anim ɛsɛ fata sɛ bi ɔmo so ɔkɔgye tumi krataa fi ɔmo nti menim deɛ ɛkɔsi bi a ɛno nti yɛde kɔ a ɔse afei deɛ maa nte bi so na ɛno na krataa yɛ a ɛfie ma me nkyɛn baa ne sɛ ne kun ɛyɛ da Lumba odim sɛ sisi amame ɔte Ghana wɔ Germany na ɔtwe da kora ɔboa na ɔbae yɛ a yɛm sɛ ɔkɔboa no ho na nhyɛ bi a ɔmo adi nkita ho no ho ɔbɛto ɔbɛtia ne sɛ ntentafie ne so nti krataa ɔde ba abɔnten deɛ wɔse wɔn biara nka biribi ankyerɛ no bere a ɔmo pɛ da a ɔmo de bɛyɛ ne kuna yie no nti sɛdeɛ yɛn nyinaa ti bu wɔn ntentafie so ɛhɔ na ɔmo nso ba kuna yi yɛ a ne kuna wɔ gya no ɔnso ti bi ɛwɔ ntentafie so na ɔtwe da mu deɛ ɔmo anhyɛ da ɛde bɛyɛ yi sada no adeɛ deɛ ɔmo ayɛ atene sɛ ɔmo anhyɛ da ɔmo anhyɛ da deɛ a sɛbio abusua no bɛsrɛ wo ɛfiri fie ɛne ɛno nkɔtenaeɛ nti wote biribi saa no wotu anammɔ bi kɔ abusua no hɔ ɛna abusua no kaa deɛ no kyerɛ anyɛ wo dɛ ɛno nti sɛbio wode kɔ kɔɔto ɛno so wobɛyɛ ade bi a ɛbɛnya kakra meba mo mmla nkyɛm de anka mɛtumi aka no kyerɛ a baa mepɛ sɛ sɛbi ɛyɛ Lumba m'ani afi kakra mehu no ne nnwom baako mmienu mmiɛnsa bi ɛkyɛ sɛ ɔyɛ akyɛdeɛ ma Ghana a Ghana wama sɛ ɔbɛyɛ Ghana ni kɛkɛ ɔbɛto ne kɛkɛ nti wei ɛsi wɔ no ayi ase no so ɛnyɛ me nwanwa deɛ esi ne nyɛ ɛnyɛ me nwanwa deɛ nti ɛnyɛ me nwanwa ne sɛ wohwɛ ne nsɛm ɛgye akra ɛka awale bom ɛkyekyere nipa werɛ ɛnani agye ɛboa no ma n'ani gye wie pɛ de no rahoɔ kyɛ nsɛ bebree afutu sɛ bebree wɔ mu nti sɛ ɔkɔ koraa no a wobɛsɛ nya bi a ɛnkaeɛ ama sɛbi ɔnam mmeranteɛ ne nketeesia titiri ɔmbɛware masua bi afi ɛne sɛn megye di sɛ mete kakra bi sɛ ɛsɛ na yɛre no mmienu asɛ mmiɛnsa asɛ nan na wɛyɛ sɛ baako ka na deɛ ɔde kɔ kɔɔto ne se ɔnna Lumba akɔɛ ne ho adeɛ ɛna kɔ aban mu akɔsensan ho nkrataa ɛno nti ɔnna yɛ ɔbaa kurafoɔ abusua ma ne kwan ɛma ne bɛyɛ kyerɛ na ɛno no ɛyɛ akanfoɔ yɛ amamla anaasɛ ɛyɛ apɛsi community anaa deɛ trɔsɛm no ka sɛ sɛbi yɛmfa so mfa nwale wɔ baabi ana sɛ gyansi a deɛ modern Ghana na nti yɛsɛ yɛmpanimfoɔ sɛ adeɛ a wɔmɛto no maame nkwansɛ mu wɔ akyiwadeɛ wobɛte saa sɛ no disease ma yɛ nokora anaasɛ nyɛ no metie sei deɛ maa metumi de me hɔ wotumi a metumi hɔ ahɔ a mo sɛ me asantene ɛyɛ asante amammerɛ asante amammerɛ yɛ amammerɛ mu ɔhwam
a repay when you mean repay was as I don't want to swap. You'll be able to win was it. Into semi transit. I read a sundry and G and Korean Ballabuma, and you can send me quality as something among the and instead of your banner from Toma, Montali affair, I'm in the P by, and I'm sending assent to me, and maybe assent. I'm ready to walk on me, and I'll be able to from Toma. Now, why I can't assent because I'm crouching so. Well, why do you know Asante Mamania? Quite Benny first one. I'm Remuno. Bear may be more bar. Maybe your man who said, can end the car, bear my grandco by name. Oh, okay. I go up to Trump and phobia and me about him and so I be, and I'm not going more by no business. And lady, we ask now, be able to share a ton of soap, till me didn't come back community. I'm no, I think can be our man. And I think I will be a kick, I think. So, Roma Quayan, I wish that I would feel. And never the unquadier papa. When I didn't come back, if you so quite out by one day, only a coin out, I don't go for me. Much more some questions, a woman to say, said you, baby, I make queen, or buy me who I'm a fan of for some percent worry. May call why be and I meet my dream, and I say, quite medley. Baby sips, I'm almost out of money now. Me, I'm a general more pennies and some cook, fear for Bombay. I be saying, I'm say, I'm on sunshine and legends. Some money, and only idea, carpets over the ice of. Now, yes, I'm money in every Nissia. Mamma, no papa. Obviously, park for back me and cost 7 months. You read, a young so. Namia jet, and I'm a jet. What if a flock will come out next year? A Kumasi only means the neck, Lumba, a radiable, and a bush of one called a crater. Lumba, my band was so in answer for. Men and answer, any answer. The entire may come as answer. Obana Koyo Beman Koyo Bana, a one a bush of feet. O movie, and yes, it will use a shilling crater. Now, dear Lumba, and in a bush of 4 years, Nansen, or Barno Betcher, no Betcher, Uncle Fap was simply media, a boom cratas. Nana Emma Barno Honson, a moment 2 years will be intimacy. Now, maybe Sassa said you, Secret Hadasso, never money in Paboni, you want to be see banana. Now, they want to learn, and I'm so the answer so bad, and was many a blasia bar, any jeba, I did be a to be a country. Until you be a bit too animal piano. No one see when you answer my baby and was a man. And now I bet when you answer, I'll be dinner cramming. So, the cost, what do you call it? Yeah, to say, Anna, she won't do what say. We are saying, if we are calling him Santa Region, 10 acres, and go on for 1 acre. We are saying, they said, young before year DNA, and yet, your continent 7 in all years. To the question, young family, I did one as a gun. Okusimu, almost as a normal Adrian swim. And I buy a Santa Mamma swim, a normal Adrian, and Santa Mamma quite about Quabres were the Adrians and so. Now, dear, just as I see, create the air dance, teachers say we are sick, will be on Shisha. Near Kufu. To me, I'm telling you, enough. More Bamland was don't. We saw a same court and say, the empany for almost what you say, be changed not to court. A chair was simply not sure. A chief Phoebe, I don't have to laugh at on Sankata side, and what we feed my a court also say, so I need fears to the announcement. I didn't know a song once and a court to the next member. Court and see a court in the young twin.
Is it you free when you na we are so we are ne say bi wadi nkore and them nanti na kra de nkiti sia one ya court nke ko ye fie bi no de akwaso dem so for so bi sense de make dia kan bi edi machi no ni na nya pam bi abla na abla nti no be mfie adwunu wotwe oba nso be mfie adwunu miasa no akwhye bo already no afi brandi nya be mfie adwanu ya be mo oba nya be mfie aduasa na afie aduasa mi ne se bi na me mfasa ma isu kwa be chewa oba isu be ma bo afu wadi no kra ma so na be edwuma oya so kwa man eno oba nsa oba na onya slope down there be no be na ma na se mana okwa ko di le bon ntini na nanu e wa adwen bi se awale no ya makwan amamle ma egitu se en wale ba ko be enso sa awale ba ko ene di enim amun se opportunities ba ko se ensama wale ni se minu ya kitwa no ana minu ya padi se di ya chine woni were nso so pa busia ma ko na kwale mchi se ukuna firi ma na nje se busia na mtu matete titimi amamle e wale oba no ni di bedi na ada awala ana afra wale eso kan bi afra wale nse wona o yere ti fefefe ne mo ho de ana mo ko fo ba ile kan ne du tami be oba na yemre ontimi nsun ni kunu o kwan be so be ma oba na so nyine eso ko nti amamle ma kwan so sere na yere no wale afra ne kan mo fi no wale kan mo fi ya be to aso abwa eno so bo ma be ma na ti medini kura ma na yere anka se me yere ya lenti kwa ko boy ma wonti wow na court yusu se sa de nti oba ne yale at the age of 35 years ne mu benya 70 years abetra no yale for no 35 years so ne meja better for worse na no di nti a wale nso me bo afa no bo aka be nti oba de nhye no ne be na odi aye se ni pa oflo betima so nye so kwa no ko adwuma ba mo ni twani ati ibi si oba Abraham bo re ni temi na fra na so ma nka mo ne asante yampani fo no nti na nti Charles konkron ma ni ni se sa wale ko so am no fo so de Charles konkron ba na Abraham atu sa na mo ene de obi ko tra be kan che de ba de na mi nyansa tumi be so na nam dai na de nti de ode na otu sa ma na nso bia no ene ode na otu na mi nyansa so na do no be to krata ya cho sebi unko hu school unko kinkan ye bia ma sesan ho eja o ba be san no asan na be guri ya fa ya ko bi krata no kaka kinkan tin sebi e nyansa fo sebi is the other shit to na no cry the sabio nyansa wo mu a oba ye kwansa ashasi wasi ko tu oba ni tin samani na neja no me yere peko ena constitution en konnema mamle dabi titu asante fo on shemuka na me firi kwa bia na bia menya medi akonya na makowale oba bedi akonya na eseme yenya kan ni a wot kamesi enti amamle makwanse makowale mekonya yere ne constitution so se ma wale bi ma makowale bia nti efi akonya me van ko check robodi bia esa nso akonya no so wonya ba akoka wow position si menye sa nti nso asem nti emla okana awale mu je na emiansa ewiase ye me fan say ye na na ndi ai awale otimale bibli ena nkramufo de amutim wale na ena bruni na ono wonfle bibli mu ha eso de se ba ko pe na sa ebi no kire se bruni de no aba na abebo asan se bi ama no bibu bruni na se nyankopon de bo wiase na nyame no bo wiase no si kutu ni trin saman na leja na de ono awade aka bo nipa ntiti ba sa bruni no de sa akata na bla na ne o se o probi kura ne nsan krata mfie ni no wale
se oba ne be ma no mo pese mo wa na mabusuan fo mpene so mo de mo na court do wala nti dia na chese sa Abronye o kasa asma chana asma o kan yan it's your Bible kwa ka nti dia na chese yan wow ti messe o na se Lumba se di kan kan o ya chede maka tie me ni fika kan de ni to fon fan ni ni bo ti na sem bi asi bia ane ni to bia me en kan track yensua no titi from 19 kitisia chede o me wala no mutu ana bo ye ko ya di bia ya de krata mi mo ram kakra mi nim se sade me ti so no kura me ti se ase oba no de nsa na koma Lumba abusuafo sense about it so nature so taking kakra nti wode koye a ukunu ankotwa krata wo sa akwa abusuan se ebufu ne ba ma de bai nti ne esa to sa wale fo nti se bibia to Lumba mo nyimi ofi and na de to so mi nso oba wale fo adoku a woni se bi wu a wo betwe ne ho man so si ye meti ya meka and otimi kotena oba wo fo nchen ene no wo poly insia and oba wale fo adoku na otimi atwe ne ho man so wantimi ntu ho na ho abiotes na mo chese na o kan na bia na that o kan wanye fa ena ya anti na bizu chese some of this sabio na what this scene say ababa na ye ababa obwa no be face scene at the house or almost what ya later ho kakra na that time Lumba na yele no wanye na oba kontu ena Lumba no so wanye oba gan ye say ufie aye o ma no papa kula tufi okotena kunu nche na ede na utufi wa nkotena kunu nche be obi a no kotena buchi na o mu na wa kontu ena ne bibinti be ma na wale be fi dia nti onu nua okunu nya mo be fi ase oda we bia na kontu no se dwuma se na kontu mu se kuma ka se uja ba bia na o be do ya pasa nti se ono so na yare ena ni kunu ahyebo ena uja na se skenti ba ne nsa o blanke we ne nti en kana branche na ni me kana mrantia slim di kan kan Lumba ya chede maka yemfa sebi na no bia ye hu no bia ntuem na de bia ekrata bia we krachi ni kura enya ho krachi ni wo bia no ya krachi won kontabu na we emla na se be me bi mo be atena ebe fin sima na mamle mo onye se be mo ni film otimi yekula na de ntia be bisa ne se oba ya oka o dogo ni e so wanda do na ta ma kwada be se no asense kwa na e so mo be so onye na e so do bi person yekula mise me kan sa asantia wa wale no ni yo mpramale ai so asantia oh okay a kotuma no so se o ko fo ba bi ne tena be abusuansi asenjua fi abusuansi afi ne abusuafo ni mo se o si no ma no aduana mani dia o ba ne mla ne titum so e wale oh okay unshare ka wa wow Isn't it? Although good, yeah, mamma, yeah, you need to so. And today, I know why. Yes, do you know? Nti ade bi wa de to si ana na yere ninti mi no ye ma nti sa de kakra no ye oni ho akatwa bia so boa ya was one person the hard you ma say omotu anamo bia aye blonim na wo se me kasa me ko me fi me blonim me nye blonim nti e hono de me ja ma court se me bia ko dunu o ma be 24 say de ni bi se fata bia ma and crap ne say ebusuani ntu anamo bia so mo ye am de mo man se onu kuma Abronye ina Abronye na ko sensa ana oban so ana de ensemble o de ensemble no emeka kan edition na ya betena aye hu so tia aye mi se akati se mi netene nchen ekiti tene mu akakra na bia ye bomba de sank edition beton ko na bia ko akati se mi bia ina
nti tu saa na mo na ɛnyɛ mfonso bia na ne papa mu Lumba ne ɔbaa ne nya ne yere ne nya pam maame sɛwa na ne di okrata enya pam a krata kita ne nan ɛde di adanse sɛ ɔmo yɛ awalefo oni krata di adanse sɛ ebu ɔmo awale ɛni nti no na ɛsɛ nkɔdi dwato ɛnyɛ kɔɔto ne sɛ ɔde kɔ ɛkɔsi panyin bi so kɔpɛ busua no kyɛw sɛ abusua ɔda wɔn ɛmɛ bi atwa no bisa nti medwene nkora adwene ɛnɛ deɛ m'anim nti abusua asotwe bi ɛsɛ fata biara no ɔmfa ma ɛnyɛ ne agyapadeɛ nti na mɛpɛ na ɔsom ma na ma metumi na ɛyɛ yawdeɛ bi na mebɛyɛ saa ɛne mahwere no metena baabi a no kyerɛ sɛ sɛ bio no ne te no ne ɔnofoɔ no mɛmpɛ no ɛnyɛ saa so ne te nti mesɛ abusua mfa mɛmfo nso bia nkyɛ baa meheba yi meba ne abusua bɛka ho ne ayɛ Lumba akyi ama no nya daakye nhyerɛ bi ɔwɔ nti bi abusua ɛnim ne saa wedeɛ sɛdeɛ na mede ba sɛ bia motu anamɔ bi na mobɛfi mode metuma ne nka nyinaa ka bɔne ahwɛ kwan bɛfa so ka na papa no kasa na ɔbaeɛ na ɛnkyerɛ wo dakra sɛ abusua yɛ nhyɛ nyinaa na sɛdeɛ ɛyɛ maame ka te saa mo anka bi ankyerɛ do wan sɛ ɛntentamfidie so na mehu sɛ mekunu Lumba ɛbɛyɛ no ayie ɛda se ɔno ɔmtentamfidie no so no ɔma amfa ankɔ sɛ mode kɔsɛ obi ayi ɔmo deɛ ɔmo tu anamɔ ɛkɔ mpanyinfoɔ ɔmo Ghana hɔ a sɛ bi ɔmo ba yɛ no bi ayi tumi bi ɔmo bi a ɔmo hia panyin bi kura asase so atena ɛde akɔto ɔmo anim ɛna ɛnɛ mo so mo nkurɔfoɔ bi atwe mo mfoni ɛde akɔtwa akɔto ntentamfidie no so ɛna ɔbaa kunafo no ti ɔkɔmu yɛ no abusua na ɛsɛ ɔkɔba ɔmo bɛ ɔkɔhu saa na ɔsɛ ɔkɔba abusua no na ɛnam so watu anamɔ bi abusua no mama ɔne abusua no ntam nafa no ti oni ka nkɔpa akyɛw ɔwɔ saa anamɔ tuo no na ɛno wie a ɛsɛ ntɛso nko anante ɔdenade srɛdeɛ ɛyɛ de ɔhu yɛ sɛ nkɔmmɔdie no kyɛ sɛ abusua Lumba ɔyɛ deɛ no abusua bia akoa no abusua no ɛnyɛ ɛyɛ yi na wobɔ ma abusua mu a yɛ abusua list a ɛyɛ si a nnipa baako mmienu bi yɛde ɔmde abɛhyɛ deɛ awaleɛ kɔtwɛn ne baa yɛde ɔmde abɛhyɛ ne ayɛ adeɛ ɛna obiara na obɛtumi ayɛ asi yɛde hyɛ baabi a ofiri baeɛ ɛne abusua asantefoɔ deɛ kyɛ sɛ wɔdane na yam ɛne ɛwɔ no bɛto asase so nti wɔkɔ asam ade so a ɛsɛ ɔba ɛna abusua mu san bɛfa wɔ okay tina owu abusua na bɛyɛ yi saa agya ɔwɔ no koraa sɛ ɔte ase na ɛne deɛ no koraa abusua bɛkɔ akɔsɛ na yɛ sɛ yɛde hyɛ wo na abusua bɛma agya na bɛba abusua ya ti amamle mu deɛ nipa no kɔ ne krakyi a abusua na yi ne yɛ ɔmo deɛ but kata no ama Akosua Serwaa no kwa ya abrɔfo no kɔɔto asa wɔkyerɛ sɛ gyama ɛba kyerɛ sɛ sɛ wo kan yi bi wu a wo na esi wo na so a wo no twaka wɔ yi no nya asɛm saa ti yi firi mu sɛ yɛmfa sɛ daadaa no gyama ɛhɔ no ɔbɛbu Ghana ɛna adanseɛ mmienu mmiɛnsa so di adanse sɛ Lumba ayɛ bibini afiri santema mu nti ɛne yɛde bɛyɛ abusua ebusua kan no amamle bebree wɔ ɔbaa kunafo kora nka ukunu wa nkasa wo hyɛ dɛm amamle mu no nsɛm baako mmienu bi wɔ bi wɔ a sɛ nyɛ nkɔmɔ bi di nti ba amamle mu no ka ɔbaa kunafo nkasa sɛ musuo bebree di wakyi so nhyia obi nim sɛ bi akora na nam so no bi na obikunu no yɛ nti yɛbɛyɛ yie na yɛbi awie abompaeɛ yɛsɛ yɛsora yɛyi musuo no bi ɛfiri hɔ bi afɔti bi kyɛnse na asɛm no ba ahyɛseɛ no brata Lumba woyɛ na abusua pani ba ɔkwate bɛka sɛ ɔno deɛ yɛde yɛ ɔmo nim no yɛ maame Akosua Serwaa deɛ ɔwɔ Germany Lumba Lumba yɛ no ɔmo nim obi a ɔka yɛ friends wɔ Dobroni ɔkɔka no interview nam kyerɛkyerɛfoɔ yɛ bɛne twetwe nkɔmmɔ ɔka asasɛm na wɔ GHPH TV so na yɛnka bi nhyɛm na naano yi a yɛ asɛm yi baeɛ krataa yɛ abusuafo no ama ɔmo no yɛ atwerɛkyerɛ sɛ ɛna ɔde bɛto mu sɛ maame Akosua Serwaa mpo yɛ sɛ wɔgyae Dade Lumba ɛsɛ wɔde nsa ne ahɛ nyinaa ba nti na yi sɛ ɔmo hu ne mmɔbɔ koraa ɔmo a ne hu ne mmɔbɔ sɛ ɔmo abɛyɛ kuna nti yɛbisa sɛ na ɔmo nim wei na ɛne ahyɛ sɛ abusuafo ne bɛka asasɛm bɛka sɛ ɔnim Dobroni biara nso ɔkɔgye awale a yɛayɛ biribiara awie no
Ajaje a wale kwa wie no yetu anamon bia de aware ni bia papa obese ba wale ma na bia ya wie bia e be so de mese ye panipa mi no mo ta wale ndia busu apani na ta wale ne children sankoma na se no na ta wale ne children sankoma na busu apani be da bi okona nso wie kura na wo ta wale ne ka chansa ayi na akona nso no ba na de yen sa be okay. Antia no so Is mo bia kwa so kwa busu apani bi no se bia se ke na o kan sempa bia no ni ma fi na abusu no o e chebe oben obi oba mi mikro madam mase asena abusu no e kan nyina abu ma abusu apani ba ba be ko fi bia musu pani bi sana abusu do na so ti abusu apani nyam so bia wani we msa de share ana no say de share to kwan club church le bi etwe no ne oba bi dia ayesa mami a odine ko enene wo wonti de onye no no so kana okakasa bi na ni nua ma ne ofa asefo ne bi fe abusu apani wada o ma ti on kan o kwan ne sa ti abusu asa ile ma ya kan bi bende ina hwe so kan ba ti ti fo so fa no wa ne duru say di ko bukata so ahwe mfunzo ye wow nana amambili ya sante for ya kanfo ti esi obi wo ya krechi asamba nana Lumba obi a waje di say amagana auto mama yi la ya ji na obeti we kase na we kase enyan sunso obi kura wo ni pe na mu so be wo bi asamba so say obi wo en kana chibo se na ya na pay for committee se di entina en kana chibo asamba aya na ye tesa ye odua no na otwa ye odua no na otwa na sabio okay oye de se fata dia ni di no ena nsem ni bi wo ha sabi bia ne ye han ni kumpa na nya na mfonso bi kura sabi obi fi no no asacha ena se bi ye kan ni se bi o ti aso ye obone ene wo ko ntinye wa re wo se wo ntime ni bi no wo ko ti fa no bone chen so di ne bone chen ye ni fa so kene che wo sempa twasem yes ye be na chi wo di kan bone ni wo be to bi wo na chi dia ye na chi no e be dam fefefe bi a esi busu pani na busu fo be bi no so abon pa ma ye ku dia no kwan abon pa ye asena na mo di kan so ni sisi be ma no e bi a be no na chi sa wona ye be chedo ne go free bi an ko no be na ze o ko ko ni ni ya bia man fa mo time ko ya ni pre no so ko siada ya ni na wi no ale chi dwala ya tana se bua konta bu no ntutu ye wi a na ye no kura obi tie obi na so ya fa sisi ni na fi e normal di time ba e ma le wo ba obi a peja ba se ofa ra ona ya ye Lumba ye wi dia sabio ni pasmesi so ni pasmesi anya manso bikro bo ni dua ni ahwe sisi ni na wi a tusunsa nsa tuansa obi a no nsa ni emfam pia ya odi bi odi okay wi a ya bompai sempa to nti ye we nyina wi adi ntansa ko kana chia sem ani ntini an kana chia sem tena ya ko so ya ye bia obi ka na Lumba ye say that Lumba ye say o ye say o ye really say na o ma na ye ko di ya o ko aka o bia ma me ni bi e pasa enye sunsu bia o na kra so Lumba kra so na kra de o na okay yo ye bia ba wi ya ke woni ya me kan ya chuli en so na de wo mai babo a me se na kan si so se na chi se me no me de o nti ye han ye ni ya so ni de en fun so bia ntwi ni ye ni ntina se bi me na something o film me da so flat into kai me afo e brekakra ni be sisi se control e ba kwa be na thank you see me de so mama
bi ane wanyɛ ntutu bi anwie na wayɛ to nsafe nti ɛno ba mu no ebi nso bɛtumi akɔkyerɛ saa deɛ ɛnyɛ me so ɛsɛ deɛ na tuntum na mɛyɛ no bi a bɛtumi afira na bɛyɛ 40 days bi kura afe ɛno mpoa me akaakae sɛ biribi sɛ da nipa ani na menya nkɔyi meyɛ ntutuyɛ saa Asa deɛ ɛkɔ so yi ɛma yɛ te ase yɛn fɛm aba ne yɛn fɛntua saa sɛ msi Lumba ɔyɛ ɔman ne nhyira sɛ wotie ne nsɛm nsɛm na ɔnyam na sɛ nkɔmhyɛ bi wɔ mu owuwieɛ ade yɛ som bo asase so yɛ awareɛ ne na awaresɛm so asanko bɛkyɛ sɛ nyame ama obiara kwa sɛ ɔmɛkyena asase so obiara wɔ ne botae sɛ Bible no bɛtumi repetition ɔse adom akyɛdeɛ no mu gu ahoma biara ne ne nti ɔno ho nso ne deɛ na ɔkɔ koraa deɛ bɛtumi akyi sɛ mawu koraa no Islam no nya me ho ɔma de to ɔhene ɔbɛka twa so yɛ tu ansa mɛka twa to ɛdi kan mɛka basa sɛ abda no bla no wotumi se a wɔpene me ɛpɛ nimdeɛ ne nyansa a ɔmama mo onua no mmerante aka mo wɔ mu ɛda wase masrɛ me nua sɛ yɛnsusu mfa yɛn ho nto akɔsi dɔm no ɔma so yɛnkɔ yɛnkɔnya fie yɛnipa ni kora nkɔ yɛnkɔnya fie mfa nsuo kora mfa nkɔguɔ ɛmmɔ mpa yɛnsɛ ɔbɔ adeɛ ne nananom de ka kyekyerɛ sua bia ne yɛyɛ mfomsoɔ nananom so yɛ daeɛ na ɔmo nkyerɛ kwan pa so yɛgyiri sɛ sei nana abrabɔ no mu ɔde nkɔma nsi ahyɛ fie banto nkɔma nsi nti yɛmfa yɛn ho to saa na ɛnyɛ bɔne so titiri asantema mu ade yɛ nananom da ɔdɔ sonko adi ɛna bɛnyame ho mbɔ ɔmo mutumi yɛ saa no sɛ ɔhwɛ nana pɛmpɛ de fɛ sɛbi ɔsi asantema bɛhyɛ deɛ nkyɛn nkyɛn megyiri sɛ obi a ɔso wɔ yi ne ho asi wɔ ne si ɔmo kam kasa sɛ nyame nipa bie no ana yɛne ne makɔ ɔde ne bɛbɔ afɔre no nti saa me nana ɛnana pɛmpɛ ɛne saa asɔfo nyɛ ɔne ho ana wada nyame so mesrɛ sɛ yɛ mpanyimfoɔ bi sɛ ɔmatu anamo bi a yɛmmɔ mpiri mu mpanyin nsɛm yɛmfa yɛ hoto so no na ɛbɛboa na Bible no sɛ ɔbaa mmerɛ ne ho ase ma ne kunu ne kunu yɛmfa no agyapadeɛ nyame de maa Bible no ɔsɛ mebɔ wɔ wiase nyinaa de hyɛ nipa nsa ɛbɛbɛ ɛna mbɔɔ ɔbaa sɛ ɔbɛyɛ nipa boafo na ɔbaa mmerɛ ne ho ase ma nipa ɛsɛ data ne nyame de na ɔmde akyɛ bɛrima awi na ɔbrɛ ne ho ase ma bɛrima na bɛrima bɛdɔ no de saa noma no bi akyɛw na wokɔyɛ krataa wɔ aban mu na wakyerɛ ɔbaa nsɛm na mmerɛ ne ho ase ma na ɔmfa krataa no mɛde agyapadeɛ mfiri wosɛ pɛ sɛ ɔbaa yi si no ho a wopɛ sɛ ɔno ɔhwɛ no nti mɛtu me nana no fo sɛ krataa awaleɛ yɛnte ho sukuu baabi a ɔbi sɛ mekɔ sukuu awie ansɛm akɔwale nti saa de na obi de ne ho to so a ɔnya hwɛ ɛbɛyɛ na mmarima nso di no kura mama sɛ krataa mmɛmoa sɛ bɛyɛ ɛno nti na ha w'ani so wohunu sɛ wonyɛ nyansafo aka nokora kyerɛ ho menyɛ nyansafo nti mekɔ awale bɛsisi me pɛpanyi bi ma ne ntufo nkyerɛ osi awale siteɛ bɛrima wobɛtumi abɔ awale no na wobɛtumi abɔ awale so ako awale nyɛ competition yɛhwɛ American president ɔte so wɔde mfie sɛ ɔno sɛ ɔtwam bɛyɛ mfie aduɔso ne yɛhwɛ biribi ne ɔbɛdi yie ɔno nso bɛyɛ mfie aduanan ne akyiri nti ɛkyerɛ sɛ obiara wɔ mmerɛ a nyame de nhyira ma no obi deɛ ne nkɔkora ko obi sɛ deɛ ne nante nti wotwɛn mmerɛpam na wahu nyansa de kɔ awale ne ho so kana ka kyerɛ no wate awale mo ne kasa na wodi no do very big answer na ɔten sɛ bɛma ame ada na sɛ so kwabe ana mas kana mas ana baabi ɛhwene kente papa paa wasantema mu ɛna ɛhwene kente timi sɛ mede wawa sɛ mede pade bia kam kente na bla bia bɛhu bia ne fla kente okay ne kente so me fla bia no aha wani kakra ahwɛ a wohu baako me mu ɛkyɛ sɛ me na mente sɛ me papa isn't this weird kente yes me dia pade otum for the channel when you follow but today na people say obi pe na na ɔten sɛ bɛma ni dwuma bi odi na asase so bia ni kente beton kente me sai f24 how bia adwene bi da no so or how bi opeso tu ana mo botai bi na oni mu no bia oba
Why the other one? Now, my number is 0244 68 06 93. 0244 68 06 93. I'm going to cast I was here in an hour 10 7 down masses of wine and I drink of your fat that once and someone's agree and then I'm tempted to issue. You didn't have a pen. I say, you could be a dollar man, so it's not. I made it to my dear girl. Be any old between enterprise, you would Kumasi, South Sea Trust Junction, and the Papa and Papa fee, and the whole Kumasi, South Sea Trust Perfume Papa, so I will be. Samsung are better grades financial services, Ghana for America and Canada. Yeah, so more insurance company and as a financial company video more about the Mr. Any better grades financial services in Komo. Don't want insurance company, Mount financial company, Kumawood, a bit more about town when I get you man, and young for so big and your free meeting, and the Kumawood, so break them, Macau, Bye bye.